Odan CTC TV. The American Biano Afanisa. Odan for na Jatum. Te party. What I say wa Jatum. Te party Jatum. Odan for Jimudi. Monti Tum City TV. COMOAKU. City TV. I want a place mission. Blaster place no. Ghana local place no. All will be a City TV. City na keko. Boa. Ebusuafo for Odan Citizen TV. The be a catch YouTuber. Go search for Odan Citizen. I was a bit team. Akayaho. Now subscribe to our YouTube channel. Facebook Subenya ho. TikTok, all the social media handles on your home. The website is here www.odancitizen.com. And the Mama PMO Achim Oda. What a poem at the Eastern region. I will be Achim Oda for so many years. No, Babu have for Akutumo Yasi. Over Sambra Hana Mede, beginning. The Biabi Hana, and with dear some near day, our form, we do not boil Ajaya Ma. Na amanfo esu na msantwa for ebo de ru se sempelefo entu one amawa ya rebeti esi kromia no wan hwa nya ya ketwa kora beti mi ede atiesi anje sempelefo bibi ede fa but for so many years no na ye hu bibi afa ho sempelefo beye last la ha sa yentu but ene day no wo be hwa ha be hu se empelefo etimi ayi bola ne nyina de afia ama obi etwama asemo kan se adena ayefafa haye fenye pa aje obi ansam ni nyina nkoma ya MC fufu a yeyi no Mr. Solomon Kusibrakon dodo bon mani boyoyo be MC no ade ba kori si na nisu se be make sure se ahomedi se me dan be ko nanim eti wama am the excavator abedwi ha nyina ya ntam ayi bola na free ha be hu se container na be de bola gum no enso na am de ede esisi ya di ama atwamu wa ha hwɛ sɛ aha betimi ede ati kama efi bia megu yankofa yare bia fa ma amanfo a ɛwɔ around ya eti no ebekom na yakɔhwɛ si bia hɔ ne ede ɛtie na se na ebekɔ na yakɔhwɛ si bia hɔ ne tie no bemi hwɛ before first na ɔmo nya adwuma wɔ ha na sɛ ɔmo nkra ha si bia na ahatie no bemi ni kan
5 years and 10 years. In the Guasa. But you see, MC. That's why ya the papa could have been was on qua Bermuda, a film grabbing. It's why ya the annual Pebra Genian Cassis. It says a nipper papa, so be to me and Pian and Uncle Chapolana Jenny in India says so Pian Bolano, a quatch, no dinner tea bush, near Timinatis to quatch Lydia, why ya the pa. Yamisa, Yababoni Chidom, Ama, a Juma warrior, I Yaku Crumponi, Nana, to obey me, I bet me. A month for one house, and I make a trouble say, Sunny, I dare knife, and even a idea, and yet, oh, free into no press or control. It would do a baby obey Tiano, Fadiano winning, waiting yet on my to action. Would the bow any man a bar, a better baby enough for whom to mean to trim him, so maybe a Ujana out of tree, best I shall best out for any to make catch a man for the when you drew a pass over to one of the Woodia. Chose some, then quite ensure him. A friend, I'm up with you. It's all by your choice to all and you are. And so we are sweeting and a boy in said the baby I am feeling I have doors. If we can be brave, and my it's all by a case of a boy and boy. Master, I need you to master and say, and come back like a bar and watch it straight. And what to train a quite cheap, but a while you know if you are, will be any empty, no share go, work like a pro do water. Master, see any pain point, and you ɛyɛ MC ɛbɔ mmɔden ɛkla nwura ne nyinaa firi ha no ɔbɔ mmɔden ama yɛ nua mmarima mmienu mmiɛnsa bi wɔ ha a wɔgyina ha make sure sɛ so biara de bɔɔl aba ɔreba akɔgu baabi a yɛahyɛ sɛ yɛmfa mu na wɔsan fa nkɔgu baabi a na first egu no ma hɔ no ɛyɛ basaa eti yɛn ne nua bɛrima no ɛbɛtwitwe nkɔmmɔ kakra me nua pɔn bɔkɔ deɛ okay patro ɛfɔ sɛ ɛfɛ mu kwabena yɛ boa okay ɔdanko wɔ yɛ ana okay ɛyɛ MC ɛni so ɔde ho ɔde asi ɛni so sɛ ɔsɛ ahomidie ho ɛba mfa so ɔdanko mu nti na ɛnia ɛwɔ ha MC ama yɛ ate asɛ sɛ sisi ano ɔpɛ sɛ ɔdan yɛ one of the cleanest city ɛwɔ Ghana nia nti na ɔdan so ehwuma na beebi a na first yɛto yɛ bɔɔl ɛgu mu na ɛnyɛ koraa ɛba mi sɛ ɔkwan no ho bebree na nsuo tɔ a na atwene nia akɔgu lɔɔre kwan no mu na ama lɔɔre kwan no mu nyinaa ɛba saa nti wafa to no ho sɛ saa de no deɛ ɔma no nsi bio nti wɔahwɛ ade fɛɛfɛ a wɔayɛ wɔ yɛtiɛ yɛ a wamake sure sɛ ɔde ma kwan no ho nyinaa ate kamakama na sisi a wɔayɛ baabi a yɛbɛtumi de bɔɔl anakɔ hɔ a bɛma ɔdan so ɔyɛ dɛ afa no ntoma pɛfla na ɛdin na amanfoɔ baa na ɔdan deɛ wobɔ ɔdan bɔɔl a nɛdi kan obiara ma na no aba fam wɔ saa asɛm no ɛna afei nso ɛnyɛ sɛ bɔɔl a na yɛyɛ firi kwan no nti no woba na wobi a yɛafele no wobɛtumi abɛto bɔɔl ato akyene hɔ sisi a na ɔne polisifoɔ ne akɔ mo ho abu a yɛhuu sɛ wato bɔɔl ato hɔ no ma yɛtew a yɛde wokɔ polisifoɔ no street ɛnyɛ sɛ ɔkɔgya hɔ no ma polisifoɔ na polisifoɔ ka sɛ baabi ato bɔɔl antene deɛ ɛyɛ nti no kɔ a na wokɔ sɛ mmara bi wɔ hɔ nso na ɛsɛ mmara no mu di a na mmara no wadi nti no yɛsrɛ ɔdan man kotokuma nyinaa sɛ ɔmma yɛ nea ɛmpa yɛ mbo na MC yɛne so ɔde hu ɔde asi n'ani so ɔpɛ sɛ ɔdan ɛfɛ na ɔdan ate no yɛ nyinaa yɛnsom na yɛmmoa no na ɔdan ɛnyɛ krabɛhɛ okay ɛda sɛ wodin ne bio ɛfɛ no kwabena yɛ boa